Wote Twi? Wotumi ka Twi? Mpakyɛw, metumi ka kakra. Oh, okay, anaa wobɛyɛ okay with the yɛnka English ne Twi ne yɛnka deɛ yi? Ne nyi enyim bia mɛtumi aka no. Oh, okay. Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Anchike Mvane. Anchike Mvane. Mvane. Wofiri? Mefiri Wa, but me mekɔɔ school wɔ Islamic school. Oh, okay. Nti school bɛn na wowɔ seesei? Seesei a Islamic school na mewɔ, but mawie. This year. Wawie. This year yi ara na mewie. Nano Saturday wobaa marathon no bi? Mpakyɛw, aane, mebaa bi. Wodii sɛn? Me mebaa fourth. Fourth. Ɛyɛ woyɛ athlete dada? School nyinaa wotutu mmirika anaasɛ wei woteeɛ na wobaa bi? Mpakyɛw, na metutu mmirika wɔ basic school. Me coach hu me 2018 na ɔde me baa Northern Sector ha. Nti mebaeɛ, corona no antumi amma me kwan amma mantutu mmirika, but triangular games na yɛ yɛkɔ bi. Nti ɛyɛ a me participate, ɛyɛ a menya first anaa second na third. Dɛn na ɛma w'ani gye saa athletics no ho saa? Pakyɛw, nea ma m'ani gye ho ne sɛ athletics no, woyɛ a, ɛtumi de wo kɔ baabi a wonnim, na ɛbɛtumi ama wo adeɛ a in future. Nti ɛyɛ dɛn na wotee sɛ Akoma FM yɛyɛ biribi saa? Me coach na ka kyerɛ me sɛ ɔmo yɛ program bi ɛwɔ Akoma Radio FM ɛwɔ marathon bi, nti na ɔregister me, na me so na meyɛ ready sɛ me metwerɛ nti twerɛ no. Nti mantumi anyɛ training saa, but meyɛ once a while meyɛ training no na mebaeɛ. Mobaeɛ no, wobɛhu Eti time a marathon no yɛyɛ advert no nyinaa no, na wotwerɛ exams? Na metwerɛ exams. Nti woanya time anhyɛ da anyɛ Anhyɛ da anyɛ training training saa. enough preparation for the ɛna you were wo places ɛ? Meba fourth. Fourth, wo training once. Wow. Ɛwɔ mu Wobaeɛ a ara na wobɛhu wayɛ Ɛwɔ mu a training. no ɛwɔ mu nipa a ɛwɔ mu a na makɔ baako, ɛwɔ mu a na makɔ baako. Okay, wobɛhu Ma nipa menkɔ dɔm na ne tata gu hɔ so. no, woyam anhyew, still na wowɔ vim sɛ wobɛtumi? Meka sɛ Nyame wɔ hɔ, nti me so meyɛ bi na mahwɛ Nyame bɛyɛ ama me. Na at Islamic school no, SHS no, because of COVID, okay, nti unfortunately for the last 3 years ni nyinaa no Mantumi anyɛ. Intercolleges ni nyinaa wɛntumi ankɔ. Mantumi ankɔ baako. Event bɛn paa na yɛ event a woyɛ? Meyɛ 1,500, 3,000 na cross country. Oh, okay. 800 Nti so meyɛ bi. All the Na long wohu distances distance ni no nyinaa. baabi a mofa no, woyam anhyew anaa na yɛ koko work ma wo? Na ɛyɛ normal ma me. Mpakyɛw, na mountain na ɛwɔ hɔ no, ɛno nko ara na me so man man fa bi anyɛ training, nti na mekɔ no, ɛno na ma me yam hyehyɛ me. Saa cross country a yɛyɛ naano yi a wobaa bi, mfasoɔ bɛn ɛne wɔnya afiri so? Fasoɔ no a menya firi mu no, manya sponsor afiri university foɔ. Ɔmo sɛ ɔmo pɛ me sɛ membra ɔmo schools, nti ɔmo ama me scholarship to do that, schools bɛyɛ sɛ three. Nyabotrɛ wo se Akoma FM marathon na marathon no. Saturday wo baa bi no, Mpakyɛw, meba woanya approaches from universities a wɔn pɛ sɛ woba no ma wo scholarship? Mpakyɛw. School ni bi yɛ school bɛyɛ? Mpakyɛw, ne deɛ Ana ɔmo mpɛ sɛ ɔbɛbɔ ɔmo, but ɔmo se sɛn? Ɔmo se bra, ɔmo bɛgye wo? Mpakyɛw, ɔmo sɛ ɔmo bɛgye me na ɔmo ahwɛ me. Like scholarship na wɔde ba school no so that you run for them? Yes. Before we continue, nti di asɛm na wɔka kyerɛ Akoma FM fo? Nti mɛda Akoma FM sɛ wayɛ adeɛ sɛ wa organise a program wei ama yɛ na me so metumi baa bi a mebɛnya mfasoɔ wei, bɛnya scholarship wei firi mu. Wobae, wotua asɛn? Did you pay any money to participate? Ɛyɛ me coach na ɛyɛ biribi ama me, nti wo coach ɛka yɛ sɛ bia wotua sika bi anaa yɛgye ne biribi? Mambisa na asɛm bisa. Ɛyɛ free na yɛ sɛ woaba ne free, wobae, biribi a ɛkɔ so da no biara yɛ free, yɛanyɛ hwee, ɛna wasan bɛnya scholarship. Mpakyɛw. Wow, nti Next year yɛbɛsan yɛ, sɛ Nyame adom na next year afei deɛ wobɛnya time ayɛ training, wobɛba bɛwin anaa? Because we also places and fourth. Fourth. Even when you were writing exams, you didn't get enough time to prepare. Till next year yɛsan yɛ a, wobɛba? Mpakyɛw. And this time woba bɛwin o? Mpakyɛw. Na universities no deɛ mɛyɛ training no. Universities no, den na wobɛgyina so deɛ atwi so baako? Yɛnim sɛ universities no dɔɔso deɛ wobɛtwi so no, wobɛgyina den so ɛna deɛ atwi so? It depends nipa university na wɔbɛyɛ nneɛma kɔn a bɛtɔ me yam ama me. Okay, then at the universities, yɛhu sɛ ɔmo nso ɛde candidates Ɛkɔ such event no bi. Ɛhɔ wowɔ bɔ bi a wode hyɛ wɔn, wokɔ a wɔn nhwɛ dɛn ɛna mfiri wo hɔ? Mɛhyɛ wɔn bɔ sɛ, sɛ meba hɔnom a, nea mɛyɛ ne sɛ me program biara na wɔn de me kɔ a, mɛyɛ ama wɔn. Na afei wɔn nso atumi ama me mmoa sɛ a mɛtumi anya na daakye na nso matumi adidi mu kakra. Abusua, ma me musa no question baako. Okay. What's your name again? Anchike Mvane. Okay, Anchike. Anchike. That one is very simple for me to pronounce. Mvane. Now, woyɛ student na wosan so yɛ athlete. Mpatwan. Ghana ɛba long distances a, yɛnhyɛ da nyɛ adeɛ. Wowɔ ambition bi sɛ wopɛ sɛ wotu mmirika no bɛyɛ national star na ebi a Ghana yɛkɔ Commonwealth Games, Olympic Games, yɛkɔ World Athletics Championship a, na wo nso wogyina mu na wokɔ bi anaa? Mpatwan, mpɛ sɛ me train na me nso me ba sɛ like Olympic Games a wɔn kɔ no na meyɛ champions so wɔ mu. Wɔn bɔ me din a, na me nso maka ho bi. Wow, dɛn na woka kyerɛ wo coach no? Aha, Anchike, question anka mebisa no, wotwerɛ exams ɛna wo coach akɔyɛ registration ayɛ biribiara de ama wo, deɛ asɛm na woka kyerɛ wo coach? Mɛda me coach ase Wo sɛ coach yɛfrɛ wayɛ ne sɛ? Yɛfrɛ no Mr. Rahman. Okay. Wo se woka sɛ no akyerɛ no? Mɛda no ase sɛ wayɛ adeɛ. Nyame nhyira no, nea wayɛ biara ama me atumi aba this program na manya position wei, anya scholarship wei. Wowɔ fans kakra nso wɔ hɔ a wobɛpɛ sɛ wobɛkyia wɔ mo, wo mate a wo ne ɔmo wɔ wo ne ɔmo kɔɔ school no bi anaa? Mpatwan. Aha, yɛtie wo. Nti mɛkyia me team members nyinaa, Alima, Amina, Mariam, Kenya, Jahara, Saja. Mekyia wɔn nyinaa, mede aseda ma wɔn nyinaa, wɔn nyinaa mekyia wɔn nyinaa, mekyia obi biara, me team members no nyinaa, mekyia wɔn nyinaa. Dɛn na woka kyerɛ obi foforɔ, ebia next time ɔte sɛ Akoma FM ɛyɛ announcement sɛ yɛyɛ event bi anaa ebia another cross country ɛne yɛpɛ sɛ yɛyɛ, ebia yɛyɛ marathon bi, deɛ asɛm na woka kyerɛ obi a obɛtie, ɔbɛte saa advert yi biara? Mɛka kyerɛ me team members fo ɛne obi a menim no bia sɛ ɔyɛ athlete, ɔnyɛ adeɛ sɛ ɔyɛ training, coach no ma ne workout bia, ɔnyɛ adeɛ na ɔnyɛ dɛn, ɔmmie n'ani na ɔnyɛ training no. Ɔyɛ adakye ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛboa no na wanya position bi agyina. Anchike anaa Anchike? Anchike. Anchike Mvane. Yes. Ansa koraa na megya wo ama wakɔ no, wankasa wo nsɛm, wo last words, wo nsɛm twa to a wopɛ sɛ woka, na afei yɛnya ma wo sɛ wo coach gyina w'akyi, wɔbɔ ne ti, ɔso ɔnkasa, nti menkɔ no so. Ma me sɛ wo last words na afei yɛnya wo. Coach sɛ ɔnkasa, nti anaa wawie? Patwan. Oh, okay. Nti ɛneɛ next time bia no, Akoma FM yɛbɛsan ato nsa afrɛ wo sɛ bra, ɛna sɛ Nyame yɛ w'adom na afei university no wokyi so wie a, yɛama yɛnte wo nka na afei yɛnsan mmɔ w'aba so nka ho. Okay, mate. Awurade nka wo ho. Amen. May Allah bless you and may Allah be with you. Amen. Yes, yɛbɛsan ne wakasa bio. Okay. Alright. Ɛda Thank you. ase. Nti Anchike Mvani ɛyɛ ababaawa n'ano yaa ɛna owie Islamic school 20 September. Ya, na n'ano yaa a yɛ sɛ yɛ organize saa ɛnyɛ marathon, yɛyɛ sɛ yɛ organize saa marathon, ɛnyɛ cross country ne mu marathon no, ɔbaa bi na ɔbaa obedi fourth. Ɛno ɛna universities three ɛna approach ne sɛ